Eti sabre ehye si emfifi he eye omampani dada akofo omampani dada akofo ne nneoma na baba beduro no na nyame adom a ochena no no ankasa baba so ne nneoma adikan ababa beduro na no se hwede wa ha yehu na yentimi nkonya no sanse eyewura ankasa ene no nana yesamu akwa bia ma Adom TV so ye nua yehu bia be awadwen sanse wo na yie no ntutu nyina siu na so ene empempenso be ne aduro ewa yiyo yin o sese de ya aduro de nana no matrase nana hima ne na trankonya ya trase ya genchia wo hwe Asante eba ya ahemfo awodo bebre ato Asante awon ba prempre ya mejira han ye twa Ghana former vice president Ojina Home say Dr. Baumia ye twa no members of National House of Chiefs woman asata womasa like tinti a womoba no prepare woman nkrofo a womo a ye twa womo anfu bebre boko na ba ne nkrofo bebre anfu bebre free babi abedru nti prepare mu de ye guso a ye twa nananom so mbeba bechia no makowe womu nuanim ene so ekwan da ho matemamfo so mbekọ so abehwe nana ekwan da ho ene wachina kopin wachina dumienu nyina ekwan da ho but if you don't kokọ no ta za ta no na Ghana mampanyi ene ne mpanyimfo abamu mpanyimfo ye wuratumfo eba nti za ta no de enye open to general public biem wachina freedom ko sanete wachina ebrebe na otumfo se tutu ababi oba bedru kuri achekra be no mienu ne fa de na ye wura tumienu ne fa no mienu ne fa de no mienu ne fa wode ne nasi mampasa se so a ma ya na wase bibia ni a ye besa abopia ho etina na o se hwede e ya adwura hene Asante Mamponghene o ye Asante Mamponghene ne ba na eye a ye nyina so ne twamtirani a oda planning committee no ano nti se wo hwa a nananom hemfo akese ene abrempon a won potam ha wo mo efra chichi ene bencheye na hu se won mo eba a chese won mo eba ababechia na bibia akọ enti sabre ese akuapem chidom hene meba oka akuapem chidom hene akuapem fa he akuapem chidom hene na na nsasesreku one ne mpahene dodua okukuru bo te kwesi agema ono ha akwamu aduma sanhene na ansa onso wo ha eti omo na edi santene no mo ba akuapem ene eye akwamu womo ne Mamponghene ayonkofa na tise o edam toro etu ngamba ya waso obegudu so abania wodi jan kwa nyina wodi abaso ba be jan kwa etu aba beja wono ayonko ne kwa woyonko kwa osan ye won aja oba be jan kwa ye danse eti se wohwa na kire se eye akuapem chidom hene na afe opani kase oba ha Asante Mampong posi epani a owo ha wabo adwuma papa ne mrantie no adwuma ma ye wo ha no anu odin commander nukureni rank ni minim wa ha no makofom eti wa boma me Assistant Commissioner of Police. Okay, na say ACP boadu na eye posi pani a wo Asante Mampong aha empotam ha nyina ehye ne nsa eye divisional commander na wadama entutu ya mo aye free nansa enie eba no yenti atinkabo ni bia yenti asem bia akosen amam Oh, so far so good. Nyame adaroma ane mo nyina momoa bibia da na kom se na expect no edim ne besi a kire de nanso ye mahunu de bibia da na kwan mu edomo a abaye a mo atimi akonteni wo mo strategy ne net say oh ye hu se e badada na ochida no na ye nyemu odin pa nje hu se ba bia ankwe na ochida no ye toto ni amani nyina yi ye hu se na car park e problem the expanded car parks no ema ye hu se bibia ada na kwan mu minim se arrangement ye kramu akopem nyame adoma wo kina de bibia bebewi anase wo kina otumfo eba nananom hemfa kase eba omampani eba no besesa kakra protocol e wa ha no yasan akra nipa be 300 bi mu fu akra eba if you kumase ba be kan ye ho nti dom na hu sa abre ya
ya bomodi dia duru ha no omo be so ya sene se na be ya dia ya to aso dia duru enji yensem dia hihya manipa be 300 e be ka yene wa ya no ho wadama minim se police personally are concentrated e wo baabi a ye na omo gyina mantwa nipa dom efrifie ba empotamo so mo ya arrangement bi se be ya nipa bonfo nkosi mu wo fa kwan yi so a wo fa ha na jo abehu se patrol teams e wo ho awia patrol teams e wo ho patrol teams e wo mantam ho nyina no e da so ye adwuma na ya san ate foforo e de aka ho nti wo bok mantam a e ho nyina ayire se na be ya obi ba ke ne ka o meka no ho na obi nkotu ni battery obi mbo obi ahwehwe nti sa hihye nyina egu akwan mu ye ohu ha no the same thing e wo mantam. Okay, wadara ma de twa to okra nsan na wako enra ye hu viral video bi a abra cheda bedu kroma no the bodyguard epo bi ahwe ho pato ho asema bedu manim da bi nya wo kan we draw my attention me ankata me nya bi nhweye e na wo ye police station so obi anya complaints anso e wo ho to mo ye complain kran ya mbetu ho no ya da se ACP bodu e na ye tene kan akosi sia besom na fe body komo masom e wa sablo kasem wo aya evaluator anyine e wa awula nana ya mo akwa ba de ba Asante Mamponghene ye we dey bridge kese na bo Asante Mamponghene nana bridge se na evaluator fo esom de fa etinana epese okohwe da sebre osebonsu eni achi eba asana watimi eni ayi adi enkobo esasa nhiem no sena na etimi kohwe da sebre eni achi wabra benfo abie kwamu adi amano se obabie mo hanom mu asere ka ebo mamane nom eye ora John Alan wajo tramate esu ababiem ewa ha nana emo akwaba emo akwaba de ba Asante Mamponghene nana yenhwe ade ato Asante Mamponghene ade ato manga ni say e na kan de fa oh hwa o se esi samampan yantunudi na da sebre potom rase he left an exemplary life via person na day opa na obepe ni trip atra Mamponghene ene Mamponghene a mabai me dom no ayakwamu akuapem ni dodowa na ye nyina kabo ayenso ye ba ya be mom yakọ ye ne de kai da sebre osebonsu wa bre ne wa fra ne toma e wona tentemu integrity men ka be integrity so be di nhuni so nipa bibini woni be wu ade na bo bo di hu bai em se anu no de agya se ye nyina yenja eti nananum ana ato santre edi ebai ya esantre hu enyina nananum ya wo free won bia awodo eba ohine ba ene jagbadu fie le me ya ohima akom tu fie me ya na ba se wa ba hina mo ana ya ni abi papa da da hodo eti me ne Mamponghene do ahine ana akom bekai odino kwa fa ko do tu so me sina nan ani etu santre no ye nana ne aboye nyina akotodwemu die na eka okay Sabre ya wogo so hwe Adom TV me no ka say ya Sabre madaroma ane Sabre dodowa mahene adura sei na Sabre ebeko dodowa mahene wonum na madaroma ina kwa kwedi nkomo wahene ya akwa baba Adom TV so yeah bro we de ubobo wudi no achewe ni obi a wo hwe ye no nipa yoni ni bakwa ne kasa wadaroma ya from ekukuru bo ta ekwasi adima otosu nu ne free dodowa awa shy man na wadaroma ene ensa asam kase asi ewo Ghana ene Asante Mamponghene ana mabibia de asam na aka kire nkrofo a motie wo sabi ye nyina ye wo baby ko na yesi yanka ni wacha o sagro na ede adikasi ato Asante Mamponghene ato Ghana man nyina ni enti ya ba ya ba be jama Asante Mamponghene ne ye de ja ye nuanu kwan ani tini enam
Ani sabre ya me no ka sei nananum emuguso mo emba na we dia mabia mu no yewura mu amehwe ye pesa manfo ehwe enye wona owo Asante Mamponghene a amo free echichi ene benche ana eba ha okay ye hwe ye eko efomo set ogwa Amammer3 okay ejo ogwa Amammer3 ababedua omu ne de agrowe baaye eti ogwa Amammer3 abade a we de mi ankasa mi di siem me be kwa no na me na akwedi nkomo good na omra na yemehwa de ebete mo twa me na de Abe, yeah, Ogwa Amammer3 almost Eddie Amodi Eba, no, Ogwa Amammer3, yeah, Ogwa 30 seconds, na Yabako or Hinho, good, Yabako or Hinho, Yabudum, me call Amammer3 Nakasa, me call Hinho. Na many ohene agokasa you go Ogwa Amammer3 edi ye go ho madam Roma yewuram na bese eneno sane ahanase aye biti no enya asamketu akra sane aye biti no enya asamketu akra we dia mawunu se Amammer3 eche apakem eba ye beko ne kohwe dia Amammer3 na oche apakem no ye beko na mi wura bedi nkomo kakra na ye busano Yewura, we dey mo akwa baba Adom TV so. Mejo so era. Wadawroma. We dey ene na chapa kai wadawroma. Wanchi banyene. O so agefo ampem anya mo ampon tabrako a o to so miensa. Ne na ba ne Mamponghene. Ti mu woni ha ne obesu ne na ti na hu se o da pa ma o. Like say wanchi mine ana edu a say ne nana ane Mamponghene nega sabre ebonu kotodwem ana de ba na wada wodi ni sen me didi nana adu koku ageman dete so free yin wanchi na enua no mamohwe no omo free wanchi ana yame adu mama ba beduru ha sei ewe na mo amohwe no wanchi mai na esi ameno ka sei odu ne nana ana kan chire ego ne nana eji mu amohwe awo Adom TV wanchi Amammer3 ana adura nena pa eno no ene enya bro enche yebewuram na yebeko wanchi Amammer3 ana mohwe awo Adom TV we de nya sam ketua enya sam ketua ani you say there ahane there aye biti etu ba what pa na etua wo je se wasum ani wo je se wasum pa ana jije tubu on ma ani amwampo tablako wasade fo what me say amwampo enya sam kitua that's a sevenfu awodi enya sam kitua kra enne se tibiti e ma biti edwani ma biti sam ketua kra na esi wa wo
edwane ma ye biti kese nipa ne ba na eba aman ne ba obi eba ne hu nipa nyina di na chi aya ne ana tranko omo nyina mo hwe kra kese mia baby amakwa kura no mia kra mia me sa suro mia me ho ma sa wura ma kura baby a mia me sa suro mia kasa mo ho aha eje se ya ne de o hwe a baby a enipa ne wo no awe no eje aye biti we I'm from you na ba e ka bomu aha mo amo hwe ne aye ahemfu mienu na enya de da form aha enya de da form ani eji sese ani de aha ye biti yeah ani aha aye biti yeah aha ye biti aha ye biti enya bro yeah aha ye biti enya sam ketwa yeah aha ye biti ba aha ye biti eze o hwe de ani si kwanam nipa na eba no enya agro na me no ka se na adwran ne so ennamu a wode na ni ehwehwe nyama ekoso aha ai aha ye biti aha ye biti ba okay they say oh here esro no mu say yasumo mo no aha okay na yanko mawu se afijase mnase bedwani ani afijase mnase bedwani asokore afijase mnase bedwani ono so aba bedura yanko yamana kwa aba ona bo yamu akwa aba eje so tie fo okay aja mi de midin de aja manso na mo hwe o ne ni ka sei me na you free afijase asokore MP ya de Dr. Bawumia nanam ono so de da se be ofa ne papa ba ko pe enti ade atole ni na ye ni na ye na yaba enti se si asanete ye ba abe buabusua ye ba esan edo a wo ne ba ne tem ya se na wuti je no na gese aya afijase asokore mrase bedwani honorable ye gese Asante Mamponghene like I said, Dr. Bawumia, Anna Sabre Wedran Ma, Amato Santania, Omunia Edran Ma, Atu Santana Moba, 800 year anymore. What do a more eba? Honorable Dawasi, Yani Chama Aluta, Omuna, the movie, Dr. Anne Asia Sorry. Hey, Honorable Opariansa, Omuna Edu. Hey, Wahina dance so fast, Conqua Anoche. Na, I edi ahua sabe Adom na eba no hey ane we de miaka sa miniba onabu ai jamfi edi muhe enipa na omo eba na yenwura mu no na yakọ okay behu nana akomia we de bate de be ko nana akomia hu nana akomia na me ko ma nana akomia akwaba ene nana akomia na to na tutu en papa mama na cheme free continasia ya continasia no mejo sopa wona nana e ke mi de mi di aja manso aja gobo di mama ko ni bakare ne kasa e frame nana akomia me free kaneshi e won cry wona nana and dey say hu Asante mo baba cho mo na ba oh ye beja ye ra Dr. Bawumia enipa be say 300 and ye beja no ye na ya to santi aja oba hunu e se na sitie e wa ha se wadaroma hey anya sam ketwa yesa nipa anya baby french na mo hene na o hene kase pa tu ya se eba na ya ba be somo no na ye de ensa abeka Mamponghene fo ho na ye ti beja no kwai
It's na ya be. Yɛda ase pii yɛwura Nana Akomia ana yɛte ne nka no ane anipa ɔmo ato santene ɛba ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa ɛba bɛdi Dr. Mamponghene 2024 ane ɔno na ɛyɛ ayi ane sabre yɛwuram na enipa no ba na ɛba enipa no nananom so bi ɛba enipa no bi ba ɛsɛ ɛkɔ nananom hɔ yɛn ne nananom ɛkasa na yɛmuna nananom hɔ na ɛbra na yɛkɔ Adom TV so na yɛmu akɔ aba Adom TV so yɛgya ɛdɛ medin deɛ gyama nso bakyɛ bɔbɔ odi ameahwɛ ne mɔ ne kasa me deɛ yɛfrɛ me Nana Apente Asamoah na metɔ so abien sana hene ɔfate bɔkɔa traditional area na me ma hene ɔse adeɛ ayɛ kwasi kere ɛne nam ɛsiane sɛ ɔyɛ member of the National House of Chiefs for Central Region ɛna dasebrɛ Osebonsu the second ɛso yɛ member ɛwɔ hɔ no ɔne na ne wɔ hɔ na ɔmo yɛ namfofoɔ eti dasebrɛ deɛ ɛyɛ ati bɔkɔafoɔ yɛ damfo yɛ nua yɛ bibia no eti nɛ sɛ mpanimfo afɛ no kɔ na kura na ɛsɛ yɛ ba na yɛ bɛyɛ dɔte yie no ne yɛ ne yie ɛsiane sɛ yɛ nua yɛ papa yɛ bibia na atɔ fam eti ne yaba nti ɔse adeɛ yɛ kwasi kɛ ati bɔkɔa ayɛ no mpra ti gold yɛte gold so ɔno ne yɛ ɔtɔ so nan no ɔnam yi ɔnam ɔbarima nam eti asase wo so sika kɔkɔɔ kasa ɔbarima ni kwasi kere ni ɔnam yɛda ase pii ane ɛgyan Amammer ne amanneɛ wobɛhwɛ a mɔyi sɛ ɔhene baako te apakam yɛbɛkɔ ne akɔhwɛ nanakoro a ɔte apakam na ɔda roma yɛnkɔtie enipa no deɛ wowɔ mu a bɔ ho a na enipa no ɛɛba enipa no ɛba bɔ ho a wogyina no ma bɔ ho a na nipa no abɛkata so wobɔ ho a na nipa no abɛkata so wobɔ ho a na nipa no abɛkata so yɛn nyinaa nkyɛn na mene ka sɛ ɛdɔm na yɛba no apakan no yi sɛ yɛkɔgyina baabi kakra apakan no ɛnya agorɔ yɛsɛ deɛ wowɔ ha na ɛnya kakra ne nipa no ɛkata so wei deɛ ɛnɛ deɛ ɛnya agorɔ koraa sabre edu say ya na ɛyɛ we phantom from and etwa guo no we yɛ phantom from and etwa guo no na ɛnya asɛm ketewa ɛdɛ nipa no ɛba no ɛsɛ ɔmo ba ne kakra no bɛba ho ana nipa no atwa fa so wobɛ ho ana yɛ ne nipa no atwa fa so bɔn ne nipa no atwa fa so ɛgye sɛ ɔhene baako wɔ sɛfɛ apakan mu na ka mepɛ ne nkurɔfoɔ no bi nam na ɔmakasa na mebɛkɔ ɔmo am tututuo no bi ɔmo am tutuo no bi bra ɔmo am tutuo no bi Hey, Masa, Masumati. Hey, Masumati. Kajetia. And he said, Yakasai, the former Vice President of the Republic of Ghana, His Excellency Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia,
and so about bedroom. So and the president of the National House of Chiefs, Ochiawa Warrior JP, and so about bedroom. Eti na my info ya ti apakemu ya hulamo aye. The president of the National House of Chiefs, Ochiawa Warrior JP, and so any dom and a set name Eddie Equadom. Baby away aye Asante Mamponghene. Aha ena da sebre osabonsu ye otosubi enum asantema bi si ahene asantema bankomire sansu ana kwa na asante sikadwete akonya som asante Mamponghene ne dote ye eda to so miensa eba som seri kaka se pelfo ahye eri atoɔ no ene eyeda yade atoɔ eri ama na ma info kroma ade hye abusua emma so nyina betimi aba no be head asebre ani achi ena dinkra ya etwa tokra na se ena pa ho a wokyena eda ya adwadam ya yakopa da asebre akra bianom ebefo ahye ade ato se eye asantema nyina wura otumfo se tu ababio His Excellency John Dramani Mahama, Professor Nana Jenopoku Ajma, the Vice President of the Republic of Ghana. Nana Mapalifo Yamo Ewo Asantema Council and the Banon Bashada Sebre Ariachi. Na Numbre Bessa, Dumyanu Eswanom. Asantema Yura, 2472 Ababio. Atimi Aquasia Onwakasa, Navisian in Serabra. Asante Mamponghene na Jakuma di fie yo tosumienu. Any Mamponghene penfo eko tufo na so kwasi na iyo se. Briche abo Asante Man. Briche abo Asante Mamponghene. Briche abo aye o man Ghana no. Otufo ka di sisudua ekabiam se. Ono abeba no besie eye na wisia ehrem. Eti samno ekasai. Esa se ene da kase de so de ama na na manfo. Eti ohunu aye tinya kasia ni ahodo ayefo kire ne di bi achi anyina e wa anom esa se na pelfo aye to asena manfo ebetimi akoma aye da sebre yako tie ani adikai yebom nyina akwaba adeba Asante Mamponghene aye abani ampon silver stool ayimfie enso enonom eti nana sambo fojai ewo ahadom. Yeah, Nana, Mamisao, and that baby about the dream. Who's an mindful and I was Sanjay Bebre. I can say at the corner or more at church. I heard I say bread and yachi. Sir, Amammer3 Amanye, only Belfodin Kuma, you will be Nifia Pay Bassini. Sir, a year, a dear young one that day. You will do a Santimemu, if you do best as any. A Santimemu, dear, Becca said. Ewo mo ayete say himfuni bi efran tuma won tintim ne mom Asante Mamponghene de efinhia wo ha ani nsia efinhia wo ha ni nsia nie se wo hwe Mamponghene bakosemu a ehimfo wo Mamponghene ane ne potem no tutu na no kanka eye dwetedwa so no wo mo ntina kodwa no so nwu eti efinhia be se wo ha ni nsia nie ena sade we yehunu bi wa Asante Mamponghene unse dasebe osebo nsu ono ene ohene a watran dwetedwa so otoso aduasa nan ono nso o kan ahemfo atra konwan nso obru mfinsi aduonu a omo nu nso omo noso enti ade a ono ankasa be yeso ohene ne bra obo ya nsa na obedi hene pepe so a ode ahene na boduro sa oye santemam otumfo abedi akire na ono ankasa nso Oko National House of Chiefs at the Bro on ade no oya ohen kase prekope anya konwa keto aso no ote enti na abra konfa no che eye se obeye bibia sombo ma Asanteman no sabra na dwetadwa o dada enti no so obo bibia so chen dwetɛ no eti bibia so chen dwetadie na esika kokko enti na oyi sikadwa kofi se eno no metra Asanteman so na mom eni ho a dwetadwa na wo no eti ade we ye hunu bi ache ewa Asante Mamponghene mu sabe na no mo hemfo wa hemfie o sesi ya nyina no wo mo nyina obi ani wa abira bi si ekra no ote ase eti eya abakosam a ye kura ne yie Amammer3 amane ye kura ne yie Asanteman ti kura na mo mahunu kwan wo so fa so ye sa yie we enti san ka be ye den agwase mi no mienu ye nyini ba
ɛyɛ mpoa yɛbɛto yɛ no bi a ɔte so ne yɛtu no wobɛte sɛ yɛtu no bi ɔte so na bi twane manso ne adeɛ enti danse bɛbɛtena so yi na sɛ agyina a aka afepɛ no akoadi mfirinhyia aduasa ɛwɔ so enti ɛyɛ asɛm kɛseɛ